ane nifaman nyina bai The pod. say ene dwumadi a ya behu a hai eye nkranhye de kese na yenwura se mema masonte say eye na hohwahoa because yenwura ba bia kra ma kroma no emma Odikro fans say da na sa someone na samia obekirekire mu na oguso so re pagya okro no na sabio enye Okuapemfo nso pe na wa hai yebaye na mokwan so a yebaye ehu se mpuntu na nkoso guso reba ha sebe ne ene a champon ene a gavinya ene be bibiara abom nti na aye kuru a etese brepemun opagya wo no na oyini fi Odikro na omano mpahindi nti na ni fahene o se menka ntire o se hwe na wo ne na na abriu na na dawu na mo manfo nyina bresemun ebedu odwira yi no mapagya wo na fi Odikro status ona famo che yeni budani o aye nsɛm bi akɔso na asi ɛwɔ nifama mu a ɛyɛ abriw ɛyɛ nyɛ saa asɛm na asi na akɔso na bibisa akɔso a sɛbe yɛntimi ntra sidi ɛnyɛ nhwɛhan ɛyɛ me nifahene Pod. me ne mahemfo ɛyɛ abriw ɛyɛ aprɛde ɛyɛ dawu ɛyɛ abɔnse ɛne wɔn a wɔka ho a yɛhyia mu wɔ ha nyinaa mijina wanamu yekita pantu abien ensi achiame fuso na ensi omahene so senia okan si yempagya okuro yi emma dibre bi a esefata na ebedu odwura mu no na kire se okampanyimfo ho aye yede yiye papa enu ti yegyina ha na eye asida enikabia na yere de ma omahene na enu achi nso enye hanko a ya enye hanko a mia bebre wo ho a eno so yebeba ne nase na yahwe na yapagya won na ne awakai yesom na yede be yadwuma medamase Piao That was nice. Osiade achame mo ho. Madawro mamunti ene nkoto okuman pene. Na koto Okuapehene. Na to yewura. Okuapehene nyina yewura. Sani anale nifa. Ene nifa maika sani no pasemi. Yewura. Ama wani jama na poso. Na mpanyini si
akyɛde nyɛ kɛse na nyɛ ne ketewa ne fi akoro nti sɛ yɛwura afi na akoro no na wɔn apagya wɔn abɔdoma nea wɔde sumuni gyina akoro no ntoma yɛ nan na mmom mpanyin saboa no bɛpem a ɔkɔ n'akyi nea yɛwura yɛ ama nifama nti afei na ɔkɔ wɔn akyi wɔakɔhwɛ ahoɔdenduro wɔde bɛpo sa na ma wɔn ne nyinaa akyekyɛ gu gaman na ne nifa se yɛma ne nte ase sɛ ɔne ne nifa man wɔfam ne ho sɛ ntama ne ho no atwa mo sɛ ntama yo ukabe chame yesu yebeda wase yo te asa dawo afa naija mechia dimu ya mo be school bona man dem boro aja mo esi obi on te boro what do you mean now come bro how are you how do you do on TV